ye fresunsum ebusa de asi ebusa na keke ekra wo sudia wo ho se se de Ghana fo keka nsem yi ipewu a ne saman ne kra wo ho ankasa ehwe de besi bia je se doduanan ansa na wo fira asasi so odi awre ho se di papaya lewen ene masiase du be ne sese no papaya na sada no mo bone ni edinse yi na ni wu a wawu no lewen ni mu ho hwe masiase du ni mu ho hwe wantu ne hyebere so anamon anhunu ne nkrabia mu nsem afei a wowuye no hu se na anamon bi wo ho no mo a na wo se nka na wotu ansa na nka ne matuma pagya ama no enti edin omo bo omo no omo nim ni wo ho hwe na omo pena yaresa adoye na omo beye no obia ni ho no ma se bi okirifo asempa ye de ekodo eye yareye na beto no kwamu odi wukoye enti wakasa asem kyerem na ye mes na omo ayiro omo ho se omo din sa no sa manfo anyai akake na omo keka no a sa asama do e mind ya bi odi asem beto lewen na yusu bo kyerem akwanjide bi se nka menyema na mse da bi menye busuani odi asem na asem de asem na omo kana be se me de mi busam ehwa ade ankasa because omo de asem to obi so wo abebio ano beka sa asem no a enimu bia no obefrɛ on samantoa ebi se nipa ne ba so oba beboa no mo amo kasa asem no obia no osi ho se okwa akoboa no mesere mo sema nkɔ aye no a keke be dia wore ho pa mesere mo nkɔ aye no na mo fa mo sunsum ni mani munyam ene odo a mokɔ kyerɛ no na se me ye program akyɛ sa message we kura ntina ma metum ta fa se ba bia wo bia ba mo dia so ba ansa na keke na wo tweda ye de adu mesere mo eye wodo sonko ena ye ma message edu ni kwadwo kansan lewen ekoda na di ekyere keke osere mo mfo mani munyam meta na chi mani hu se no wodom osese mo ye sa ade we ma na ho enhia be se busu amamunya do ye da Mamenda munyina amase ene yasanu mashia bi opoku wanti we do gusu awo hwe African Powers ewa ha na African Powers the medical catcher mu a mo hwe me fra ma no ne nkura hodo nyina so o Ghana ha so na hwe me a papa yi makacha so so pese wo frɛ no a me de me consent account me tawachi say ne papa wo ntwetwe nkomo mama wo kwan said ne twetwe nkomo because me de me ho bo papa yi me sisa ya aba won sitrem na se bibi kire me so da me frɛ papa wo yi na o de kotu ne sunsun animu a entomfa ho da enu ti na me sisa wo ha ne amane na wo frɛ papa wo ya wo de opekura emfrɛ me ene ni nkomo na me nim die wo de mu ono de ne se nyame kase tumi no de adwuma nyame kase sunsun ne kira wo do problem ba na o kyerɛ se we ni ene be hia on for de wo de aba na e problem no a wo ye sa de no aba hu se o ha do amane ni na na free so na de ba ko bi wo mu o nchi ato bi wo menya ko bi aye bi wo de ofre African Powers ba se me to nchia me susu me to nchia susu no be kire na pede wo ye na pede na ma me papa he obehye time de ato ha no amane no so de de no obehye time ato so na wanka so wo se edin de na so de ba ha no nyame kase tumi onam African Powers so abu ame ama ha ne ama ne to atwa kodu say no so say ado de ebunsem na esum mo pese odi ye utu say ebra de ne ntiase wo ko fo ka say oh say ye de bi de kodu say wo be say ade wo no obeka cho bi a be fine obi mana kwa ba na ehye ko say African Powers Pokuwan TV ene de mintimi ntie wo ma ya America current no there is something behind the scene. Bibia fine pa. Ya me kese na say na me frɛ wa o se ja me kese o ye adwurade ne ade de amanya me kese timi to ebo ase. Na say wa wi ana. Oh say de nya me kese tumi nti ma wi enyema bia na ese me ye bia. Na nyema ekoso say. Okay, yedi nkan nchia kese nkoma Pokuwan TV ahefo. Nchia kese so a edimu pa nkoma yewura otumfo se tutu nya me kese. Nya me kese onkwa so. Nchia kese so nkoma Royal TV for. Also the legend nchia kese nkoma ba bia ohemi. Ai so bo di nya me kese baduma gidigidi kura. Nchia kese nkoma Royal TV crew. Ene omutimu nyina. Atisem nchia kese nkoma mu nyina. Nchia mu nyina nya me hira. Powers ene me pese yedin komofa hyebre ene enkrabia. Cause enkrabia se nipa bia na brabo besi ni ya enam ne hyebre ana ne enkrabia so na eba. Se nipa nso
ɛho bɛkyere no ama nneɛma agyagu nneɛma bɛyɛ basaa de ama no so a the same hyɛbrɛ ne nkrabea ya ɛnam sɛ wonim sunsum mu asɛm na wonim de wo sunsum mu a wokyerɛkyerɛ sunsum adeɛ ma no to nipa akoma so nti ɛnam mepɛ sɛ onya ntobo ase hyɛbrɛ ne nkrabea ɛyɛ pɛ ɛnyɛ pɛ emu nkɔmɔ ɛte sɛ That's pa ne akonya kase a odi ama me pokuwa TV so. Hyɛbrɛ ɛyɛ different ɛna nkrabea ɛyɛ different. Na de tie ni. Nkrabea no ɛyɛ baabi a na onim sɛ bia woyɛ mogya to adaw na yemu no. Ɛyɛ Nyankopɔn hyehyɛye. Ɛna ma nipa etimi fa yafuru. Etimi fa yafunu na onyinsen bɛwo. Tama woyɛ mogya to adaw na yemu na wo wiase fufuru mu. Ba physical de obi abeka se na afi yenyemo mebo a obi nyim obi a unhunu akra na ba bi oda gise ye de afidi akohwe ba sunsum mu no de odi bibi na yede akra efiri sunsum mu a Nyankopon agya no kwan se wo mra asase so na ade a ode krae no Nyankopon onfa mra asase so ma ne mra ma akra no na de tie ni asase ya ye wo mu ye fe ne hyɛbrɛ asase yi so eye hyɛbrɛ enti se usua na se wonya meduru hyɛbrɛ yi mu a wo enkrabea mu ko hono no wodi bibi na yede akra obi hono a de wode kraba ne se ne nkrabea mu de ne se eye ohene ahenye no wode ba asase so obi so de ye for example se bia oba be nyumtuni kese eye edoso obi so ba be yesi ni yes obi so be ye odefo obia ne ade a ode kra efiri nkrabea mu yede ebaye by asase so ye hyɛbrɛ se obedu asase so a hyɛbrɛ no tentam ne se wanya bambo bi antai won krabea na chi a antai nkrabea na chi a hyɛbrɛ no bɛsesa won krabea no de ma hyɛbrɛ etimi sesa nkrabea ni asase a ewo so ye wo hyɛbrɛ mu ye ni nkrabea mu nkrabea ne de enemu ne yafiri ayede aba asase so ye de bibi bae nese obi a oba asase so bia no ye de bibi man se onfa mbra sa na fi onfa mebɔ ne bra ote asem na nipa biara a wo asase so wodi bibi krabai na ade ba kwa ne ha adwene se because obi ho ma o wani a wo akra no kwana otimi ka kire abusuafo se akra we ama wo ni hom oye ohene daache ampara se wani ade wo abusuani mu a obeto ba yesikani kase e wo abusuani mu ote asem na se na che se oye sikani a wo yodefo ote asem na se enti ansa na sa na ema nyina betuma ba mama wo onkrabea mu no gise ye wo fofora obi hada ekọ abusa ekobusa se ebia papa na wo akra no wo hada de akra no kọ abusa kobusa se me bayi ama wo ni be se me hunu ne nkrabea mu nsem a ode aba hyɛbrɛ mu enti sa me no kọ a onka se okọhwe ne nkrabea mu so okọhwe ne hyɛbrɛ mu kọ wa ba hyɛbrɛ mu yeso ko hu de okra de ye de e ba hyɛbrɛ ni mu akra na nya ba asase so yes enti o hyɛbrɛ mu hyɛbrɛ mu de wode krabaye hyɛbrɛ ne ye ade a ɛhyɛ nipa so ma ne brɛ ene wa asase so hwɛ ebia for example wode wani so ade hunu ni sɛ nke ebia daache obɛyɛ nyumtuni kɛseɛ wani so ade hunu sɛ ebia daache kunya bi da wo fie wo na ɛsɛ wodi ba wani so ade hunu ɛbɛde na abamama wo di sɛ wotu ho anamon ɛwɔ sunsum mu na wokɔ a ampara sunsum na ka kyɛw sɛ ade na wotu ho anamon no ɛyɛ won krabea ɛso adwuma no enti ade we na fabra na sa won krabea no nyɛ de emra mu ma wo hyɛbrɛ ni mu enti nipa bia nkrabea mu asɛm no yɛ asuma asɛm ya age sɛ watu hyɛbrɛ so anamon ansa na wakohu nkrabea mu ade a wode yɛ de ɛkrabae wate asɛm na se enipa timi sesa nipa ɔde sɛ nkrabea wɔ hyɛbrɛ mu hyɛbrɛ yɛ ade a asase su nyina yɛ hyɛbrɛ because for example obi yɛ ade bi obi betimi aka asɛm bi a ebebu aba mu enipa timi de na nokora sesa won krabea ebi won say for example obi yi movie na yɛ koso a obetimi aka sɛ we kura de ne movie a we yi nya fɛ sɛ yɛ kan bu aba mu obu a otimi gya adwuma na ɔte ɔnso sɛ bi ebi so da ne krabea mu na hona ne nsoma ne bepie bara bambu ama na gyae enti enipa timi de na no ɛka obi nkrabea yɛ de ɛhyɛ ɛwɔ hyɛbrɛ mu enti kane no ne sɛ nananom te hɔ no mu a ɔmutimi ka sɛ da bi emi sɛ niema nkoye ɔkye akokɔ ba akotam ne hyenapo a otimi kɔdunsini bi wɔ sɛ da bi me kwakɔhwehwɛ me hyɛbrɛ mu enema bi sɛ na ɛkɔ na bra bu monte ahye enti hɔ no ɔkɔhwɛ ne hyɛbrɛ mu no
dunsini na se sunsum nipa be ka kyene se enkrabia we na ade ba asase nti adwuma we na se wo ye de wo ye sa adwuma we ya ebe pagya edi sika ye de aba wa brabo because me hu se obi aba wo nkyɛn a waka kyene se adwuma na wo ye na nye na adwuma yes enye no okra de ba yes ama wo kyerɛ nso onko ye sa de we hwa ampas nipa no yes and then pagya aba na brabo mpa me no kasa yi enti se nipa wo pese ebia for example wabie adwuma bi sa adwuma na wabie na obi so abie bi bo hu se adwuma na eto da ne disika ba na asatiko eto da disika ba na asatiko eso hu se da bi utu ana ma wo adwuma no ho kohwe de nti a adwuma ne ba na sa ye de ekọ se wo kọ ne se eye won krabia mu adwuma ka hu se hyebre no ene wo ko on krabia no ho what you say na se hyebre betimi ni nipa akọ ne krabia ho wo na adwene mu asempa na meka ne no because adwuma a wo ya de income ba no eye se wo kọ adwuma no pe na se bibi twon se jai je adwuma na fe na abambo bi aye de aba oni paduam sa ade ni nyina na nipa na hya kire de e control nipa hyebre because nipa na hunu krabia wo de ba se hu se ensoroma ekura wo no ensoroma ne so ebe de na ensoroma na tima de abamu ama enti enkrabia mu nsem ye different what you say na say ba se enkrabia mu nsem betimi abamu ama wa gye se wo ye hu adwuma wo hyebre so wo ko hwehwe wo hyebre mu a ena me se ozi a wo ba so ba hwehwe wo hyebre mu a me African Powers e wo se me ko hwe on krabia a wo de kra free sunsun mu ba sa si so ye anti hyebre no ene wo di na ma kyerɛ sɛ we na ade ba asase so what you asɛm na se ɛno ne onkrabia mu asɛm ebia for example enkatasema ye basama obi sikasema ye basama obi adwumasema ye basama obi awo no obi pɛ how bi do obi so opɛ sunsun mu nipa a obetima de abeki sa ade na ye de afri ni so at once African Powers ha say na oni nyame kesi sunsun mu ye de emeto nkyea ne hwa ade sɛ ye hyebre ɛna afi ama brana a wobɔ no uhu ano a ye bɛka nkrabia mu nsɛm aye de akyerɛ wo ansa na kyerɛ sɛ hyebre no we na woyɛ no hyebre ni mu a ebe makwan aye de abiama wo tinipa bia no obi wo no ma last me no bi kasa wo se papa esi adwuma me yeye ba man ko ba bia da ye hwe mu na kyese ne papa a wo no ne boss akwan ne ye de eto ho ma no papa ne ko ba bi ekohwehwe ne ba no hyebre emu ne eche ne se ne nkrabia o kra di free sunsumu ye de eba wiase ni enti wonye adewi ma akwa na akwa ne be pagya ampara papa ne gina ho ye no ene ne ba na ye de apagya according to me ni nkomodi mo no ka kyem se eye no kore emra ye wo me ana me maame se onyine na se ne maame ka kye ne se o mura na ne papa tu kwan akọ ba bi ekọgi ade bi se wo de sa ade ne bo ne ba we hu ban ne maame ka kye ne wan gye ani nti mra ye ko sunsum ne ka kye me se ekwan se na ne papa boto ho ma no ansa na wo begye de ne maame ka kye na ye de adi nti mre bi ame ka se wo to ho no ma hyebre enyina ye wo hyebre mu so pese onkrabia mu anase wani su ade hunu wakoma so ade eba mu age se utu onkrabia so na mo wo hyebre mu ne yesu nsu mu ne ma de tawachi ene se ne tie biara ekwan kese ebe ye de ebe bie ama wo ese de wo ka kire se eya very very important ehu hia pa se yes maame ne papa wo wo ba na o so mko hwehwe nipa na ne nkrabia mu ahunu de akora no betumi aye na o ma ye ho adwuma de ama yes kane no na afi na nananom ye kane no na afi nananom ahemfo bebre no o mo ye saade no wo ba otimi kọ ebi o man konfo ho from man konfo ma ne ba fi no bu se me ba we ama wo no be se me ma wo hwe ade a wo de ye de e ba asase so ampala konfo no ba anwam wura sunsun mu otimi ka che wo hen se o ba we daache obeye adwuma we daache we no de ba ye what asem na se hwe ade bi e wa asase su bia no awo pa de se wo ba e wo se wo spiritualist anase sofu bi anase konfo bi a ogini di ho na wokọ hwehwe akora ne nkra biem ade a ode ye de e ba se eno se wokọ hwehwe sa ade no so a e wo se wokọ nipa na krada da a ode wo akora no sa da no yes na ode kọ hwehwe ne nkra biem e wo ne krada so wokọ a nipa na wokọ no ho no so okura sunsun se de African Power me kura nyam kasi tumi no a obeka akora no de ode ba ye bia ye de achiro de wo chiri nyina obeka achiro de wo nchiro obeka achiro asempa na meka no enti se wokohunu sa ade no ade akoa ne chiri no wo maame na woni papa na mokwa sa ade no moso mo make sure se mo fa sa ade no nye de enka no ampala bo se osase se onyina bo se adom no ye de epie sa na fi wade ne ho pati asem na se anti abusunya bia no nyankopon ayi pira
pila bebre wa busua ni mu a se wantu wo de so anamon na se obi tu ne de so anamon akina bi beka se bia nipa na yede akogi sikaduro abusua bia mu no Nyankopon yi pila e ka se pila wa yi abusua no da no wa abusua bia mu abusua bia no ye wo nyuntuni wom ye wo sofo wom ye wo konfo wom ye wo skani wom ye wo actor wom ye wo enema bebre a ema nipa pagya wa abusua no so se wo wantu de so anamon na se obi tu ne de so anamon ala so beka se wo nyuna agi sikaduro on se de asem ne te no aha nti saa de no na nipa bitimi hu na o matu mo de so anamon tempa na wakohunu so okay business ya me ye ediske papa te se me boban wo ho ampala ko boban mo se afi de improvement ne kwa say de ye more nti nipa wato a e wo se ko hwe o hyebirim na ohunu on krabia so adwuma pa o de baye ana se ohunu on krabia no ye ne ensoroma a yi wapie ama afi wo hu se yes wan ka se si no ye de wade wo ho wate asem na se nipa bia wo ka se nipa bia nsoroma nipa bia nsoroma ye ensoroma na nipa nsoroma ye ba ko ye yale de enipa bi wo no man nipa dua yale ahodo be se nan ene wom we ko na we ba chese ayi onsoroma na ye healthy star no adum o healthy star na ho odin ye de e wo fam obi so de favor onsoroma no se de be ya benya nipa nim adom no ono so de adum enti adum abekọ ba bia sa wo kwa de yes ensoroma na ebi so ye odon onsoroma obi tia ware ase odo odiko wura wale nim na ne odo ni nyina adum obi so ogya wale no so wontimi nyai nti nsoroma nson na bia wo de eye ene ye wo sika nsoroma so wo ho no mo a eno ne ade a wonu se nipa sika nsoroma no se de tie no e bright pan ye yellow nipa nsoroma ne bright sen ensoroma ne nya ene favor nsoroma no eno ne bright kese sa favor nsoroma no ene sika nsoroma no emere bia no ahohobone ekutia sa nsoroma no o hyebrem obi won ma bia adwuma ya oye ene di sika beba obi tuma buna bam sem adwuma ya oye gyae mwa wo okan na hyebre no a se okan se wutie na asem na one focus wo adwuma hyebre no ako atia wo afi no wagya wo adwuma to wo dane de krabia ne enso na bia sika da wani mu nya sika ketewa wo se ne atie no enti sika nso ma ya ade a eno na ahohombone e fight more e wo ho any favor enti ni papa oto won ka ade se utu ho na mo pa ye sika nso ma favor nsoroma ene ahoden ensoroma ena odo ensoroma sa nsoroma nan we de me ensa na kan de me da hye frigim se me bobo ni nyina so a na ye se obi su betime apeke on internet ye no ha nti se hoto no mo a sika nsoroma odo nsoroma what they say yale ensoroma ena what they say favor ensoroma na bambon nsoroma no ena gina ho ma yale no na wasa ye bambon nsoroma so protection star eno so de se wunya ye eno a wunya sa protection star no a wutimi ye fa ni nyina so protection star no ya yetimi ye de fa onsoroma nyina so e ma onkra bia mu nsem ye de eba mu ma wata asem enti na won se ye wa divo ni bi wo a o me mo se bebo ho ban no obi wo no mo a eye protection star no ene ogina so de ye sa de ni nyina ye de ha eno de ana eho ban bo na eho nsem no e wo ayi kakra ba so be ne makoma bia odonsoma na peso ya oba na oba ye odonsoma ba so peso ye protection star ne de a eno de ne cover ensonoma ne nyina so eno ne ensonoma kese a edam kese pa ani sika ensonoma no ota asem na se aha nti so pese ablabo na wo no eniema koyi ma pa de a ye bambo kese ema onipadua ota asem na se ne so obi sori tia kwambo ne so ohunu se biribi ye dai e wo ho what you say man say the African powers abusuafo ne number ne egu so no ensoroma efa nipa abrabom hyebre a yedi hu nkomo adi ankrabia so ka ho eno na ye twetwe hu nkomo ne yedi mu ensem adi abrabom me ka kire wo se enioma agia gudi amawa wo de nkrabia papa ne ba asase so nanso no bibi na sanka mu ma ene okrabia na anka ye papa na nke bitima mu akosoro no wadi ye no ene enyoma atwe sensan ya ayebasa na me ba bebusa no de ma ye nkrabia no se enka ye ba ne kaeso nanso beduru asase so a nkrabia no na afei e ka be se ya giatu ba bi kura na nkrabia no o hyebre ne ma won kohumpo na amoa wani gi awie opai mebusa sa question no yi ma no na emom wo amanone wo Ghana na upo obi obitumi abo wasetrem pa ma de ma koso de ma wa for African powers
me say odi nyame kesi tumi na ye adwuma na tumi na no hye papa me de me ho ball no since 2019 be si ne emfa so dia menya no papa we ho nya asake to dia me ka cho say so wo ha ne amane bia no a ene ne nkasa na owo akwankyere pa odi be ma wa me si sa akwankyere no so wo ye na wo ha ne wo amane na nkwa na de edi wachi na eso etim so wa ene powers African powers to go no bia kama DNT ena obi de ne nkrabia free awoye eba eso minimum obi a sofu bi hia no ana spiritualist bi hia say dachi doctor ba so make say enioma biti no ma school kura wantumi anko bi ti dachi doctor na wey atonso yemi obi a ye ka chen say dachi lawyer pa na wa win sama enioma itantantan maami ananka yesi ono na ebe yo defo dia hwenipa ene oti baabi a sebi de obedi kura no eden odidama tu sere die ne ma ye nkrabia no ananka ye kese no etumi kahye na de ewo se yetumi ye ntumi. Okay, why are there pa de ma ye nkrabia etumi kahye ewo hyebere mu ni anipa ye wa asase yisu yi ye nyina ye ntene bone wo nipa ho and according to the Bible no Bible kire say Nyankopon asoma bonsam ama ode nabofo abegu asase yi so enti asase ne ye wo the aliens wo asase yi so ye wa honhom bone ahodo mo asase yi so mo titi nipa dasani mu enti se won krabia mu nsem ntimi ma wana se wo mu se abusua a wo firi mu no obi na ayedai asore atia wo sunsum wo abusua ni mu ono ankasa sa nipa na wo so atia no ho wonim se wono so won krabia ni bio bat ono ne de no aye no ani se sunsum no wo but why na adwene se wo ma obia ankasa nipa titiri bia mfira abusua ni mu da sa nipa no abusua ni mu o di abusua ni nya se wo bewu na wo de sa honhom na gya obi no atoaso wo de be ye amanfo sa anti se wo hunu se dabi asem ye nipa yi kan egya di akire enti wo se mi follow jana e fi nipa na no achi na wo di me ma African powers ma no asem achi a se no mi bi da wo so wa abusuam ana ma ompagya anu ka se ba wo ba ye beyi sa no me na ye dey afiri ho mo ade ho enti obi ho no mo ho se bi ebi eso ye doctor tete no abusua no omokose sanye ma bi wa abusuanim esa de ne ma bi ye dey e be hye abusuanim what you say mo na say enti so betimi adiye pa ma won krabia mu sima bama ma wa gise wo ye bambo because enipa hye bere kura nipa se wo hye bere no se wo anye so adwuma enkrabia mu nsem no ye dey emamu ma wo what you say mo na say enti de enti a ahonhombone wa asati so asa ahonhombone nipa na ye dey e control wo mo honhom bia obekwa kodi bone bia no enipa na control no ma ne kodi asempa na meka kire wonne no honhom bia obekwa koye bibibia nipa ye dey eta sa honhom na chi ana mani timi koye adwuma yes yes eye wona bia no kan say onkoye what you say mo na say for example obi won mo a oso won de obodi de nya na sefo obi be sa de no waye bambo bi ye dey e wo ho what you say mo na say enti me ka kire obi ase de enti e ma enipa nkrabia enti me mamu ma no wo hyebre mu no enipa na afa e control hyebre no obi won mo a anko ye ode focus ye pa na busam sin na wo ye konsani kase a enso nya sa na ode hya ase wo hya ase beginu na ye sika bi okoyi ma obi ene sesa ne bibia nipa na gina so dia sei na bravo enti nipa ene control sunsum ema sunsum eye nipa enti se wo hyebre no se uhu se ebi obi tumi tuo se amehwe me ho pa anka me nipa kase bi da achi o enso ma ya enti mamma me siraw obi a control wo hyebre no e kwan na ese wo fa so wasisi a obi hwami o hwe me African power ana me kan ne say ye frame ajabe so hwe there is something behind the scene so wo pese on krabia ana se wakoma so ade bi da wakoma so o vision wani so ade hu bi pese ebe manwo a waya na se wakon ho still na no enti mamma no ho efie na wo pese otona mo no ne Ghana ha na pese wo tofie de wo pese wo ye biara bra na yen hwa wo hyebere mu ne yen konkra bia mu ade a wo kra de bae se wo sika nso ma na ya tena so a nipa kro be sore okay what you say se wo protection star ena ya tena so nipa kro be de obo sore ma nkunimudi aye dai aba wa brabom honhom bia be ya adwuma bia nipa nsa aye dai e hya akire what you say mo na say honhom be ye honhom na e nipa na ma honhom ye honhom
enti nipa bra ye bre obi won ma wose matu kwan me koye first na ye enema agye je se ensamu kura me serew tu hyebere so na mo na behwe onkarabea mu nsem utu hyebere so na mo asase nyina ye wo hyebere mu na se utu hyebere so na mo na okohunu se da bi we na ese wo ye ma onkarabea mu nsem na dey eba mu ma enipa enkrabea mu nsem na enye ba kopo edoso so the tali we na sa nyina de ko tali we ya bia na we ni de ene nkrabea na ye dey e maachi esomu a eno ano no obo sa fe de improvement asha se ye dey ba se we nyina ye abisa na ba mu ohunu sa yes abisa wonim se me ka se bi ne eya na empanyimfo ebube bi se kwantia eye musuo no ma me kire nipa bi sa akasa na sende ye ka se kwantia eye musuo a enkire se enye ye ka se sacrifice ya ede ya afodebo me boa akwankire ye de ba de daleshin enti sofu bi ma daleshin a eye musuye na osukoyi sofu bi timi mo bi daleshin se won konkonta na so fa sikire ngoguo na won fa mansa nka ho na won fa hye na ponto eno ye de ba de a eye daleshin bada bibre kasa mu ne abu bese enkwantia ye dey eye musuo o se bia sisi o pese obehu no hyebre mu nsemu a eye daleshin na obeye nti se daleshin ne ba eno ne ye musuye na o ye dey okwa yebu atamfo so obi a on pe wo ye die no na wo fa kwantia so ye dey akoyi sa musuo na gunu so na watma pagya okay so what asem na se enti kwantia na ye ka no ye musuye na o ye dey okwa akoyegu atamfo so na di mpagya ye dey abobabom okọ ayi Christianity sumu a ye kana direction spiritual direction ye traditional sumu ye kana akwankire yo akwankire bu ha ubekun dwan ye wo akwankire bu wa bia wo yili bi na nipa no de beye ye wo akwankire bu bia ensu na de begu fema ye dey aye sa ade no enti nipa bia no pese utumpon wa abrabom na niam kosoma wa kohwehwe wo hyebrem wo hyebrem na asase ya wo so niam bia ekoso a wonte ase no na wo de kwa kohwehwe de enti asa niam na ekoso wa abrabom asase ne wo hyebre ye wo hyebre so ne wo na wo kwa we hyebre ni mu a sunsun a wo kura ni se nyame kese wa ka kire obrin se onkrabea eni na ade we ne kura onkrabea ni mu wo pa ye ntwa sa ade ni mu hwe se enema bi ye na se niam nyeye ndi a wo ba ade ekura onkrabea ma ema onkrabea mu nsem ni mamu wo hyebre mu ma no eno ne ye de ye ho adwuma ma wo na afi sa ade na ye de abama ma wo na ade nyame kese adanse abre no na de meka che hoefo bia se wo ba African powers wa woni sunsum nyame kese meto nchia na sunsum nyame kese nka nkyere wo se adwuma wo de ba ye wa wie o ma wo ne kopum da sei ene ye ene be ma hu se bibi ye de e wo wiase Entiato be to nche ne se kim na se sunsum nyame kese ka kire me se adwuma no wa wie me nka nkyere wa wa sa de time to so se wo ma wo ne ekopum na wotwumi no o ka se na wotwumi no o me se na wotwe asempa na me ka kire wonne no sunsum ni hyew se na wotwumi na wotwe o hyew bosome na wotwumi ensa enuru kura wo se wo frede adanse ye ba ansa na sa time na wo hye na ye de aduru we na kire sunsum o ti asem na se enti hyebre mu ne ye wo so hu se niam nkuema se hyebre no ene wo ko na wo se obahwe o hyebre mu na hunu ade pote enti ama sa ne ma na ye de ekoso abrabom wo wo hemi minim wo hawo ba wo hu se na nse niam bi nkoyi ma wo abrabom nkureni first na ye ba se de niam agiagu ye fra me Africa power Africa nyame a ye fe ni nyame kese ana me di ne ye adwuma bra na nyame kese bedwati wo hemi na me kasa kire no enko entwo ni hwe obi a ohwe wo ehwe wati wa wo hemi ya na me ka kire se bra na ani nyame kese meto nchia e wo hawo na wo de atinia unya solution no bra me kan ne se utu anamo a 1 month kura na chese se 1 month na won fa dance ma ya na nya African power na ba ye o pese o hu se me na me kasa o betuma from video call on pese ne gumiti no na pese kura wa mu sa me ho asem se nansi kai se me no ye video na kasa o pese o ya amamre no yes eti me o se de amamre no yes ma ya amamre na wie eti wodofo ahwe me ka kire o se utu gidie anama wa nyame kese me se wo ye nyame o nyame kese wo ye kese a kese me kura no susu no ni nyuma na adwene bro ma adwene ene menti ase so ni nyuma ene ne senche ni se utu anama within 1 month pe wa bra bobe sesa
Serious. Biribi wo wiase. Nice one. The biribi ni wiase so. Aish. Keda ke. Yen tupunu. Biribi wo wiase pa. pa. There is something behind the scene. Nice one. But nanse mu wo asem bi esi wo social media na so. Na yankasa ye nua baako a o twasini. Didi ndi keke. Kojo kwache. Ubetuma fe no obobi yeso aka ni nyina ayedi. Na ofiri mu na ano ya. Na before so obefiri mu no. Or the betu dwa say opemwa because all the hospital. Ama engrani etiti say 7 the kidney asay. Tina wo somode no kwa amanone na omo ekoye no surgery wo na ebu ama otimi e survive transaction so. Ti ehu say ebinum ko ne mwa. Ebi ko ne nche wo hospital wo. Ebinum so de omo de esende no. Yehu ohene yere mesesedu. Oko hospital wo ediska 50,000 Ghana cedis ekomano yehu kodjon kansala wen ono so ko ediska botene enso ekomano yehu no Matilda Asare any MPB enso ko enso diska komano na nipa bi a obuso industry no makoma ko so ko ekoya adoye edemano na ni nyina mu no ye nyame pe na oye abrante na tuma survive ene owu a o shefri gi mame na okase na ni wachi no na nkofo bi ahya ase ye nsensem bi omukọ keka nsem bo social media ema ohene ire masese du kwa bu fui ema ne ba TikTok so be kan nsem ebre se he ono no yi ni yema ba be ye nipa na doye no mo kase binu su ku wodu fo ye buni ayefo ne ma bu fui ena there is a video a abrantie bi so mene na kwatwetwe nkomo no but enkofo ahye da twa ni video no ba bi no makeka ni ma bi esi ani ena omo kire se Lewin eko ho no na se be abrantie na kwako which abrantie na nkasa enye no kore oda huma abrantie ni she fridge me no kasa na wo se keke abeda bibia didi akiro ade be na ekoso oda huma why ade pa ehun issue no bae na me hwe no Pokuan TV me hwe program ya me se da bi I was say wura sunsum na me hwe ade fi se hasi no ye fre sunsum ebusa de asi ebusa na keke ekra wo sudia wo ho se na nekura no se de Ghana fo ke kansem yi nipa wu anu nko yo nipa wu a ne saman ne kra wo ho ankasa ehwe de besi bia agi se de duanan ansa na wo fira asasi so odi awre ho se di papaya Lewin ene masiase du be ne sese no papaya na sada no mo bone ni edinse yi na ni wu a wawu no Lewin ni mu ho hwe masiase du ni mu ho hwe na ne nkra bia wo de ba no hunu se wanya boafo e wa asasi so se de meka hyebire mu anu no wanya boafo e wo ne hyebire nim ena wantu ne hyebire so na mon anhunu ne nkra bia mu nsem afi ya wo wuye no hu se na na mo bi wo ho no mo a na wo se nka na wo tu ansa na nka ne matuma pagya ma no enti edi omo bo omo no omo nim ni wo ho hwe eye yare ene beto no kwa mu odi wu koye enti mo bia mo kwadjon kansa Lewin di mbone e mo bia mo odi sei masiase du di mbone enti wakasa asem che me na ye mes ana o mayiro mo ho se o mo din sa no sunsum no ono ankasa hu se na wo se nka na wotu anamo bi ma ne nipadua na nka tima bie kwan ayedai ama no na wantima antu sa anamo no enne edena ko wi ba bi wa ko wie no nti wo awu no ma obia mo obia asobo se ebia Lewin anase ye ma me masiase du omunim ni wo ho hwe omo de adoye na omo pena yaresa adoye na omo beye no obia nu ho no ma se bi okirifo asempa ayedai ekodo na emom sa amanfo anyai akake na omo keka no a sa sama do e mind dia obi o de asem beto Lewin ene ayizo kire ma kwanjide bi se nka menyema na mse da bi menye busuani o de asem na asem de asem na omo kana na mese me pese me ye de me busam ehwa ade ankasa because omo de asem tu obi so ena o kire me se nka menye amane bi ema no na nka emfa san Lewin ene o de sei masiasi odi ho na emom empaye bi ese na mbo bia me boy nka me yes amane no a wo abebio ano beka sa asem no a enimu bia no obefrɛ samantoa efise nipa ne ba so oba beboa no mo amokasa asem no obi enu o si ho se okwa akoboa no na obi ba beboa no a na yese esem kasa asem no
You say ama le we kura no sabi. Enti ma me titi ni ade so wan hwe ya na ho twido ye oma. Ohene yiri ma siedu abufu ankofo ahye no anhwe ya na ho twida eye wo ama. Sunsuma hinta se me ho ni se o man kwa keke be diawre ho pa mesre ye ma me ma siedu Africa power, Africa tumi a sunsumu a ewa Africa ha apega Africa ama Africa aye krabehwe no ena me de ne adwuma sunsumu ne fa ni nyame kese mefa kunya kese se ye ma me ma siedu entie di amanfo keka na keke sunsumu asem ni siye ne mehwe program no Pokuan TV ehunu se misunderstanding because na me de bi Pokuan TV so de ahanom ena me de gidin wo wiase nyina esentwerefo afoforo timba manim beye ode sei me interview enisa asem si esi amentina ase se yemfa asem nto ma me ma siesie du so yemfa asem nto enua kwadwo nkansa lewen so ewo se me wura sunsumu na me kobusa me sere mo sema anko aye no a keke be diawre ho pa me sere mo monko aye no na monfa mo sunsumu ni manim onyam ene odo a moko kire no me sa on na se me program ache sama se juwe kwanti na ma metumta fa se ba bia wo bia ba mo dia so ba ansa na keke na wo twida de adu mesra mu eye wo dosonko na ye ma se edu ni kwadwo kansan lewen ekoda na di kire keke o sere mu mo fo mani mo nya meta na chi mani hu se no wo dom o se mo ye sa de we ma na ho enhia be se busu ama mo nya do ye da na akaya de ma mo fa nya asem na ono de okọ onim se obia amre so obaye de obeba nemum adoye na mobaye ma no ote ase no na se owuye no akohunu se ne wo se otu ne hyebere so na mo ansa na dabone na yede aduru na hoden so ma na meka ho asem no na hoden so ma na dumuye na hoden eye healthy star no enipa ye koye ba nyina na yakoma number 1 ye kidney no so ne de produce nsuo efa bibia no se na se obi frem se ne kidney problem so ntimi nyu so na me se o ma ni nkan we sunsumu na on fa dwam na na nye sunsumu adwuma se obi na kidney na mi gidwane ne wonye na me se ne fa ho yare ye o ma ho domienu ye was spiritual and physical in so odi yale bi ko hospital na se nkwa ka hu se wo se o ye sunsumu bambo ye de ansa na onya hoto amanfo bebre o jin ye o mabusuafo de o masem ba ha eme ye hu ade obi o jin o da ho no mu enso na ye spiritual tanachi ansa na onya hoto wo ho ote asem na se enti mesere keke na hoden sonoma ene dumuye ono ankata so wa anye ne hyebere so adwuma na nkanya ni baabi we de okopie nti woto ho a tu hyebere so na mo oni wa afo nyina agya ko bo onwum bi o se woni na afo nyina akwa besifa so obi akobọ besin a na adane sika bebre na ayeyi ama no ono nko akobọ na adane kankankoa na adane moankoa enti ye hyebere anasa ye nkrabia anasa ye adutuo anani tra nyenye ene wo so ene ne wo so aginkwan papa asema braba mamiu esese de oya ka chiu wonafo mu se wotu ne hyebere so na mo ne agya ko ba bi waduru ntu bobobra na ba bia wo wawura akoye obi bi no eye secret misisikani bia wo secret wa asasi so gise bia obi a onya bi na bia onya kakra na obaka se o secret bia no there is a secret behind eno na ba bia sabi wo da ma me yafu mu no e bia won na wo da ho wo ba no wona anim de odi krafi susum bayo na onum ade ba ko nyankopon ayede asie nipa madwere ho a mente ase bepum samre madwene mente ase bepum samre ni se enkra bia mu nsam na wo akra na osusum aba no kra no won nim ade a wo sa akra ba ye yiso wakwa ko ye busa hwehwe mantan ano ni ade a madwene ho ase nyame odi sie obia na ebia tu am te nyame na wo pese otu adabo because on kan kyerɛ na de open na bia oyi na di sanete but bia dodo na onyi nkyerɛ wo ti so wo ba sa so ma me no papa ntu hyebere ho ana mo ama anko bisa de obeye na o mo de sa na fu na edumu a eno ha ye beto aba me kan wi a na makra ayi atiefo ye beto aba ye wo me obo ho no man bi frɛ me e wo phone so aso woni ha enso so de Ghana number ene frɛ me so woni ha frɛ video call se me hwɛ ne mama so de ba ne da na mama so ana me kan de kwache na o ka kire me se abato na beto no wei ni ene besi me pa me fansa ba bi enso nka barata enti se nyankopon eto da bi o ho woni made a wo ye wotimi dane ne ho nipa sunsume ekura ye no sa na wo mo ye no head up so wa nkasa wo spiritualist na sa hwe so be hu se wo ne gina wani mu no a ye to ba no wie ye
before me nika ko sunsun no sunsun me can the same thing e kire me ansa na man no say be frem phone so was Africa enye say me pem one every home me can sim bi a kire hwe me mama so ansa na adeko hu ade wo me mama so me can sim ko na kire me say we na da mama so enye say e de pen na adro bibi o ne honam no e na aye say ade ne da na mama so no say asimu na me say amahu no say ne asimu we amaka cho no so otim biwa no kasa asimu we a obeto fie e wa mono ne asempa na me ka na sunsun so dinka aboma mane dada ba na ma yedin afa me hwese de o kan asem no fa na ma yedin ye to aba no wie na asem na odi jam no me ma obi na be kan asem no me am de manka na nipa no so di enti to da bi wonum de yakopon ye o heda de ade bi suma nipa na o de afa nipa so se bra enti wo hwe mi e ma yakopon oma metena won chen sei e me kasa ngu asumo o kasa kire nipa e wona sum ebi obi koya de bi bo se bibisi ja bibisi ye ebi ade o ka cho so ye no e di nkunumdi aba de o ka kire ja no e twe nkunumdi na de akwa akiri na mo wotimi de na no asem fa nipa so se won kan kire wo na nyem pagya nyankopon de asisi amaman no se yen fa nge amanfo enkra bi omumu no ensem ne mbremu o hyebrem nti enyina ye wo hyebrem enkra bi amu nsem no wa hwe me wonnim nkra bia gi se wo ba African powers wo na sunsun nyame kese eda na di kire wo na wo ye onkra bia so adwuma e wo hyebrem be kasoro kansa si se obi obetu nan eneda yi ko betu na ba African powers obi amene ne tonchia 1 man 2 weeks empa ho da you will bring testimony before 1 man 2 weeks no say na de makabro fu ni ye wo the testimony ne be ban sana 1 man 2 weeks na duru no doubt me that say I was for the African powers e jabe so here the number net that's the command dia ye wo de ubegya na ka to aso den so I was see ye jebi kuro bi di na kajebi a china no wasenya foforo so aka sa be penalty na emom upese wo tools wo hyebre and wo krabia wana mo this place is the right place for you. Pick up his number. His name is African Power. Say, call him, tell him. He will explain everything about you and what you brought forth in this world. Now, the except or your boama umpedia de ban. Or your dear bonnet. We didn't go want to be the first time. No one subscribe, no one like, no one comment, no one share. Boku One TV.